ye kasa pa ye di kaite ene hweyi ye nyimono no a ba bi o hye ya a wopie no ho ye ni bidim enti bira wopie ye na chese ne ye mahye no no watim mami ye tiwe ye funa di mabro titi mi su frɛ mami mpa bonu wani se me wo fa me ba dia me de ne betu nya meche Absafo ye mama transi bi mu ebe Nyansapo kasamfoni so Nyansapo na wagye se yisane na badwen ba kwan so wura bi bɔ ne nwum bi wo se wagyina konson so atokotwa mansa atu eme bi kura sa apae egu kwabrafo tirim nanso na se anyina ye okotre a wota dan wa wode aba ewa no no ene ye ma ne mo opiafo enipa ene abrabo eye na sebe eye atrimodin anase bonifosam ena ya na eye nipa de abrabo ankasa no kura no ene die ede ene wo brabo ene kame ho na yemfa sa akwanya we so na yemfa ntutu ye hofo yemfa nsua de sima kakra bi na yenwie no se de bia meka no Nyansapo tena se ye futu sema tete sema bakwasem amamre ene ho amane ena ye kyerɛkyerɛ se ne be ya enkyirima enye oyiraba ne titu ya ka amem ha se ne de bia ye no meni okofo poma achefi poma ena edi asia mame nkoma mabrewa akwaba ya eguru se wo mpom ye de ya de tumi ne mo mpaibo ene enkoma me no bedie ne medical dia atudwa no abrantie bi kan se bi wose abrabo na ye bono no ese akoye esu akoye ade a ewotwaka anase gina pan bi ewo ya brabo no ye woto won a wansu kura ye mfawo say why ti a doctor for kura timi twa pa wasane awe kopim si obesu sane ehu sa afede se we ye nipa no aba saa nso na wo dane to no mo a nipa mpempem lumba no nwum ene twa adwadwo eme ye kokosi wo ye de su ye sa de woko ediba ado wasasem wo ye a owura yi ka ewo abrabo a ye boyi mu no saa na ohunu eye no kore na sedi mi hunu ne se ade na wo ho no ama akoye adi emu dem aye ya mamre no wo man nu enchichiriye mu nyina se abrabo nye trasa abrabo enye tra ya na tabia me kase enipa ye kasa pa ye di kaite eni hweyi akola ya wo no kura wo nu kura hweyi no anka me ye di hweyi beteto saa di emu adi enyini na wunyini na akoya adwuma na wo koye ni hweyi o akwantu ya wutu ya no hweni o awade a wo wade ni hweyi na awade kwa awa wo ma no hweyi na ya anya nkwada abone bibia nipa ye bia ye di hweyi ne to ho enti so hwemu a ahweyi eye ade pa enu ne tintim ni pa ase onyankopon boye no ade a wodi timi ase ene ahweyi ko katra Adam ni cross omu hweye aduabe wo nyina wo metu de omu saka de mu hweye na saa aduaba we ne die manfa mo nsaka hweyi ne nipa so wote wona awa hweyi so a bibi beto na nso ebeye mere se wo wa hweyi a ebi kura obi be hye dade asem bia betoan de wote wo ho nte de yedo be kora yedo be ko nanso nam se nyankopon nim se ade ene nyawa ana nte sa ana wa hweyi ne wo kasa bi enti na asana je wa besi sana obi bisase na de akrakra de nke egu na aba wiase ani je na aba ade na je so osu ansa ne afa no fi se ye nyimo no a ba bi o hye ya a wopie no ho ya ni bidim enti bira wopie ye na chese ne ye mahye no no watim baby amabi boni beka so announce the presence baby a wabidure ni ena wuwu soso a wawuya no ebusua ni nyina ye nimu de ye wo koro wa firi yimu se
senyu waje nika se ni bi de kra na ade agya ya na mdi ka ka bi se mpanin se anene miami akra ye wada de ka na abusua no na yesu yesu ya yesu ebi isu ma udue ebi isu ma da mi fa ni ade enti enipa de ye koro ene ye banyina eyisu ni awerho na ye wo sehwe na abranti bi chance mi kire wo se ne sister ba ko nyinsan ye ne tamu aso a wo tena wo so ne china adechie se die ni kunu ni abre no se wo bekwa akwhya akomfo kora ebon no ha no firi na wo sisi ebi so ene bu no wura mu okoye kuru kasi bi na dahoi ena emrantie ye goro na abrantie bi gina dwom no wasa sa afi wi gina wa ene obi beto no se be ma adai na o kana sem senti we sisi ni ebu no egu no so wo ba no na esa no wati agro wi kurum ha ne mrantie no no ni wo mo ni gie so a na aba prekope wo so wo tu kwan bi de kwan na wo tu no firi na nsane na ma wo mo agora ene no so obeko o se sa wo so wo ba no bi kusisi a ti bi kura bi du fi na ayira wo o se di wo sa wo twa no wo se ye jibi ba bi so ye jim ba bi nti meko se ka se bi di agro ni ani gie kira emwa ebe ha wo bi nso meko ehwa twa no ye meko ni paro bi na ho se ko o ba na eko ampa udu fi edani e kira na be yisu dem o ba na wo o pe hwe ni sa ya o hwe na ade ya ma odi nyini ye abrantie ni nyini ye so agoro no ti ni wo nkuru mu ha ya agoro ti ye no nwum ntam ho o na nya asem ketwa ye ntam ho ba bia ebunu no wo mu fi sagini ginu sagini bi bia e be bia abrantie ya agoro ni ye be ba befa agoro ti se de be ba je sa abrantie die oho odi frasama ade na bae ibi ni lumba de no abrabo wo bi nhwe wo bi die ho nkase meni aso ese nyina na ko school meni aso ese ne ko ahayo no ndi wa yese meni aso ese ne nam ye nya ne sa obia wo hunsa abrantie no ogoro ho wo baaye no wo de na agoro baaye no wo de na agoro baaye na wo ya nyame ehira no wo ho no wo de aba wo so kura bi abaaye na abesuaye ade bi wo ho a ye niam a ye yi nyina wo bi wo ho anyame de bo obi so wo ho a obisua no wa na wuntubi ne de wo no ye de abono no enye peda wo mu oni kobre no a oni abre kwa enti abrabo de eyesu ene aweroho o ka lumba semi na makai bra centrofo kopi lumba efie lumba bonyum bi o se ade tiemi sufra mama mpa bonu anim mami yeti we yefuna di mabro tiemi sufra mama mpa bonu anim edu be bo se seme wo fa me ho fa me ba dia me de ne beto nya meche ti wom koto mama ne efe ne yeti wa no na o chirima ninua keto akra last born ene lumba e wa no na se wa no enti awon so de wa ho bi da e wa asase so ene efie kakraka aka wo mobusu efie wo ensuta atunsuo no ono nko a yeti wa no nko a ena wotima ni yefunu adi na bro a bo antimi anwo abrewa abraboyi ene oba se de yeti wa yefunu adi na bro yi na wanwi asetena sei netie na nsenso anameto msi we bi nwu an nani abre ai ye no krepa obi awo abaduasa nso ba akokora ni ne nchen wo mo obi nso a ne nyina firim nti enne woni ye ti we ya be yepe ayepe ami ya na me kasa na anu yi ya me kasa me ka kire me ba se me ngu nu abe ye maso mesi yi o ma o ne mane ne nananom pa me gidi be se be 50 ibidu enso
Chensing kura edi aduane tumma no aya abrewa no na me hu de no waya me no yanko me hu de no waya nti no wo mu yesa ye fancy kuku yo musa esimantwe na so de obemi na aduane akofa na dabre nso de so kura ye bia nka wo mo niema ho ma mi so ma ntia de tanta bia wo no ho sa enso atirimodemfo wo yi nti wonu aketo eba ni twem no abranti twem na ewiase ayewo no so wokase ubedi nipa no akira ahomete abrabo aye ka no abrabo eni enyan abranti ya wokui papa no ni esu wisikama na what south and na one na yire ni abebe abaya bi netie one na yire anwoda na papa ekofa abaya ni one nyinsa abranti enti enam so kura ma na yire na na osi jai ebi kura ne nyankopon nhira na ode ebere ampa omu abranti wa me adinu ye na yire no so da buru mu bi mi asese kan papa ni ba panyini won fani ni agro o ye ne se ko le fra fetapa e bro papa be fa no so mra mi enta ubi ehunu de ye enu ayi se ya wo ko aye ko bi se bi potop papa yi wuri de won fanya akoda e bu nye yi ma fe le fra bra pa no so wu ne na yiri ne nyina akora nti abrabo na akoye se ye ka ne siso ekosoro na aba fom de wonya ye no kura no wanhwe ya na de kura no kura no na mfa so bi amaso ama no nti no won wanya bi no kura ba abaye pe nti ne yeti wa ati hweyi a wo se ne yafuna di na bro na lumbade bo onumi ye wo bi wonum a wawo bi nso yeti wa asabe no kura wo mfa so te mfa so sene no bibiri me catcho se na anu ahometi me kasa no pa ne maame ye Appiah obi ani fi ha akola yi frato na mso mi ntimi nso dumi na obi oni bi esenka me na na efiri mu no wodi di ja me a na de oni bi me na nyepe obi ani ho fun sa akola efiri se me nimi ye se santem mo so ntam hanyi ni pa bete so ye ma so be yo bi nyan konkon sa akodi ni hia no nti ewiase abrabo na wo ho no yesu sua obi asa wo sa asabo no die obra be twesi biara fansara de bia na ye nyame nkrabia asema wo kan CAC asafo no sofo baako me refi ni din kam din di tudwa na yire nwo ene ebre ya mpaebo ne awodo wo so mo bo nyina o mo yoy ekire na nyame hye ne ho anmunyam oba no kra se ntafo no wo da na wo ye na no maame ni wuye o se nyame bo ne nkwa ho ban wa makwan ama wo fi nti sede ma master ball no nyum no ebia na ya asabia na wo da sa time ya wo hwe sa video ya yi ne nyankopon nim se nti wa mo akoda ya asabia ebia na nya ya asabia na anamfo ankaka abo wa mo nkwade ye wuye ewo eye asante achi mobobu yi ebia na obi kure kwanhyiamu ni bi yo ma me kan ya asame ma wo nko ene ode asobra che no se namfofo da na control beko ke bia nko wo tiase no tena fia obi nso tiase tena fia ene ba me kan ya sa me ko bia enti sana ade na akoye esoro ne fo tambia ni bia ebe bia nipa ya ade ya gidi na me nso toda ade bi wo ho ne ba me taatana se ya me se a bia na ye nyame no pe bia na ye nyame ne pe ne me fa me ho ntu nipa so fa me ho njihye wo bia abro na nim de ya nso ye kan wo bi wa wo mma nko anan onya bema na wo bo nyame sobo ogusu echini se wo pe bema obi nso awo mema nko anum wonya wo ba nti ogusu a na me pe bema na me pe bema obi nso nya bi kura sa na ade na koyo di wonya ya ampe di ope ye so onya sa na tie
ayi obeye ni kun abobo ayi wo woni ni kun ware wo edi ka wo mami dabru mu be ma ba ko efiri obe nyinse owo be ma no owo be ma no no asa wa ba ya ba ko aka ho na doctor ne twa na wo aye no preaching so twa na winim ne ma no ba ko wa wo me ma nko be na de na ma me ne pa na e ba na owu e ba na owu akodi ne bam wa wo me ma be e nan pu be nu e na kito apa so kura so awusi se onso awo be no nti ne ba be mfinsini de ne nso onso awo me amienu acha se die ubenya bia no abrabo mu abrawa ya me ani nso ana saa ne te che saa de ni wuntumi nye nti Nyankopon na aya ama wo nti bu wani nso de nyame aya ama wo wa mo wani anso na apepere wo hukutuma mpamirika e kina na wo bo akobu Open Arms Ministry software wode wada asafia no brothers in sack minim so atindin a bobon ha ni nkomodie mu ne na brabo mu no ebre no wo wiase no nyinsen na asai ye kan miscarriage na aba na asai wonya aba esemiensa ansa na wo befa Awurade Yesu Kristo se ne kraje nkwa enum no obewura mu a wo som Awurade Yesu Kristo no kra no nso nyinsen enan ne no nso basaiye ti na brabo mu nyina no miscarriages no enso ansa ne duru baabi kra no nyinsen ni bi baabi mu a doctor for ka kire ne se oba ne ni ahode obetimi de awo nti omo nsai akwada no nenso yenyimfiri okra oba ne de ne osuro nenso be ma no nam se na wafa Awurade Yesu Kristo enti no okura ne gidie mu ema wo bompa ye meyiyi efiri wono enan be ka ho a wo motimi awunnum wo mote ase wa abrabom na se abrewa de besie bia ne yenyame asem saa ne te na wanre nso na wa yesa wo de be hye wonsa owu na de betwa no na kofa nya abrabom mu nsem nyina na ye de hie nsa de besie bia bompa ye ka kire Nyankopon fi se Nyankopon wa ma obi a so wo mesei debe bibi wo ha na ye nsohwe ohun se Joseph kosun dae wonuanom efa na hotan wotena ne maame ne papa nkyene a ankasa kpohye ye mamu enso wonuanom ani bire yi tone no saa dae no a wokan ya ne hu ye wonuanom ohien ebe saa dan de wo mudim ne ka ne koto no munim se wo mo ton no na nka bibia to atwa saa na wo kɔ ama Nyankopɔn asema waka na bem so wotene papa nche hɔ a onuanu ka aye ntɔka ebufu wo mu tone no kɔ ye no yi a wo fɛ mu wo yi a me de tem bia na me de kamasem wo yi a wo fɛ mu Joseph bra wo bre ya fe de ko wie ye ne se o papa kure ba hɔ no di sun ne bai sabe kana kire no aboa akire afi de Joseph aboa mo se aboa akire no afi de mo akoto Joseph so ye wo mampanyini no se ye mefo papa bra asemwi mo kura musi be kan ne sei sisi ye ho hirawo a aboa bi be kyew nso na wu na da so tiase enti wiase a ye wo no ya na ye mpepere ho wo ne me bi ho na ye mpere ne ma ho na no nam ne hema hini di nkomo no se de ma mpome a wa ya de nyame hira wo so apeta pa akonwa ho ma nso bebere ba wotwe ye nyina no abusuafo editia no mu editia ko so papa fi wodo ba akwesi hene ohun bebi akuduru eno na chese nyame hira wa mpa se nyame amoni mu nyamu obi kura kase ene ma mpoma no otwe man se he ene de he papa kuru mu ho o de ne ba kura akwesi akonwa no so inti Nyankopon se bra wa hye wo enuru ho a wo ye de bani a wo bebere kwa sima sa ase ya ne ye ka ho ase Nyankopon se ni wo me
Ni wo me na nso nyame ya adom a me wo bi da ba bi pa. Okay. Abusiafo abrabo no sa na tie. Eto da yekọ ne asan yechi ne aba yekọ ne asan yechi ne aba. Emu nti ase ne nkyerase ne de yi otwedi amponko ana ya na onim. Mimi nu mienu yenim. Se yenim se wachina ne yebewuo. Na wotwe se ne ne yebewuo. Wachina yade bi bebo yen. Adechie yebenya nkwansiase a kasada nkiye mpie. Enka yebɛyi tutu ye ne meyi ansa na de na tea me yebewu a yewu. Nanso akoye sumu asem a menu mienu yenimu eya abrabo mu asem. Nti obi kura bebisa se. Nyankopɔn kura ase ye mogatoa de na yemu no na onimie. Na sa na tie de a adan na nipa a wonim se wo fa nyinsan a obekwa akoyi nyinsan na guo. Wo wo a obekwa akoto akora na twen no oma na kwan ema se nipa no efa nyinsan. Pani nyina wo de amaye. O se ye wade nyina ho kwa na ni nyina ene fatai. Wo de pena mayen dada. Enti enhye ho wo nyina wonimu dada. De wo na akoto atwene wadwena ade wo akoto atwene nyina Nyankopɔn woni. Nenso onam se wosa ne bosa ne bamu no. Ye nku sese ne nipa bi atuba atie ni ntino. Ne wo so wo nyam. Wo nyam a wo num oduro ni nyina Nyankopɔn woni. Enti nyame de woni di wodi siesie yen. Haw ne abebresa ye fam abusua eni abrabɔ ne ne ma bɔne a eto ye nyina no Nyankopɔn wodi siesie. Na abrewa to da ya na nya nwanwa enye ya nso. Mani maame bi tena kai mu. Wo firifo ase na ye besene akọ. Wo se otonton saa aye bodua ene aburo enwi na wo ho no ye se aduro pa ene otonton. Na ka ni mu nu odi nkomo se wa ye nyinsen yitugo nko abosin makoma kudu baako wono ankasa ai eno achi no awudu ni nuan ma ka no nyina obi anwo ti wono no wa we wa akra we kumase no ma betete nkwada no baako pe no ne nete adoa se we no wodwene wa ma hwe Nyankopɔn kura benya nkasetia obi a waye abosin du baako asa tinya benya yefuna wudu ebi ani nuanum yi a wo mu yi obi anim de friends abosin enso wo mu adoa de ne ya ne wo se ko ba nsa de bi wo ho a nanka wo mu wo ho no ahase no wo ya nka onuanum kura be fa ye nhie no tantantanta bi saa afi ko ba se wo mu no anwo bi na ye wo dwene ho maame bi no ofiri eyi yabe wa anwo badda maame fukuya wa anwo badda na ni nua fukuya yi dire chiri wa wudumi no wonne ma won kran wonne sesa na ne ma dada na odi abe so yabe ho na wo mu tie so wo mu so asase wo ho a ke fukuya yeso adwuma ko be yeso wotimi twa ma obi no wa jisika no we nia no ayeso adwuma na onyan ne ma eton won so bi anu akutwa ha ne ha mo we di kane no we di ekwayi si ponu ponu dinu no waje no atafre ni nua ne bre ne ntuma ono bre ni bibi ono awudu miinu no won so wa ompe bre so kane yesi awododo ni hia ne de wo na wo kan ni nyame ne kan ye nyame won kan bi se a wo dodo bi hia na ayesi da idin komo ni wo kan se ma wo nkono enkono a ma wo no kora no se mi pese ma wu bi mu a to me wo ka wo ka ho na ka che Nyankopɔn se ye nsi ano ma bere nyame so te ase me aso me hye me ho so me tana se se ti Nyankopɔn ena hyehyɛ na ade wu nipa untimi hye mere bia me Nyankopɔn utimi yensi bia me Nyankopɔn se wodi nkenya me nko ye mi se ya ko ye wo se ya bi kro ye wo sa anko wu nti onyame akwa adoso ni onyame hyehyɛ yesu emu odu onyame tiri mu po emu odu papa obi a hunu so ka kire Moses se ye nhumi nyankwa yampanyampa Moses na ni hwe na tikose otwa hwe na tikose mun na ni boso obi a hunu Nyankopɔn se bi a hunu Nyankopɔn watene ni abiribia o ma hunu ni pedua no o se ye hunu nyankwa
nti Nyankopɔn de na kwa adoso yeyi a yeyi ya obi ni mu obi benya afiri mu ampofo de ne kan was time changes emre dane was na bi kuro beduru brebi na me so kente ni teacher ni na bi withdraw ebi yisi be beturu brebi no na afi ne wo mani ne ye perepere na afi no obi ba akwasi na ye se obi ba akwasi no akoye president so emre di adada ne okay ti yenya yabrabo no nyina amfa me Nyankopɔn ye ni anka se ntimi nsi gina bi ame ho timi kura ye se nyame ne kase an ye mfa abrabo no nche Nyankopɔn sa abra fabra wo se abrabo eye den abrabo onipa wo bo bra wo puma a ekuta o so be hwe ase se ma hwe ase eni ahweyi se de ye hya ase na wo kana se eno na editintimman e wo nipa abrabo bibia je so de ahweyi eto okay di ahweyi no eye poma anamo a wutu ehweyi aware a wuko ehweyi adwuma a wuko su ehweyi enkwade ye tetie mu hweyi ono maame asetere mu hweyi okay asori kura na wo kwa Kristo na wafa na wo som no hweyi Kristo som enyemre o kono asafunu ebi kura obi unu obi bi pita obi benya ho tan ni ade na hweyi sanity eze hweyi ne de eno ana wo se de ye signboard ne de ye poma ne de kura bia wo be ye bia no tena se dwene ho se ade se me hwe ne yi sana betu ana mo awotu ahwe a obi enya ewo abrabo mu ntino enne na abrabo na si ni tirase sedi odwuntuni bi kan ye de yadwin nyina ye na yadwin nyina ne senke ye ne de afa Nyankopɔn achi nanso se wansi da na odansifo no oye kwa Nyankopɔn ne dansifo no won otofa pem no so a eyi himu na empusu ti yenyan ne afi abrabo no ma no no ono antofa pem no na afei yemfa nko menu mienu ye beka bia no lumba mijiri sa doctors a wo mo hwanya doctor ketwa wo de lumba kora di usa Michael Jackson wo mo hwe ni nsuo mo hwe na duane mo hwe emu lab a wo do be ye bia physio me ka the last time me ko ye lab enso de bia no ye kɔ na ye ba de wo te lab ho a ye hwe na koma ye ne bra bo ye ade a chi wo wu wo kɔ ti ma master se Nyankopɔn hira nti buko bia so nti mum yemfa ya bra bo no se de abra waka no yemfa nhye nyame nsa ne yemfa ahweyie mum enye susudua ne yemfa nto ye ne ma ho aha ene yedi musie ne yedi asɔre na yedi akɔ ye mamu nyina ammo ene hwa woje an kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sɔfo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa ada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame